hwe wakwan yi ene na owuo ye ntwe amfa so ntire se wu bio na na onyankopon enya ne Lazarus enso ne Lazarus nte ase coronavirus wuo yi pare ye ntire se owuo atwam oyemu hwe ye woni pa ho adentia efise nipa nye yesuro de osere kirew ese de omuna kirew efise de omuna kirew de omo ate ase ese wono tu beda wo so wone ho na de osere kirew de afa no be plaw amen yeda se frade ase medofo ena no pai ewo ne ba ko Yesu Kristo Nazareth ne dini mu enenso Onyankopon nam ne dom ne homobro so ode ne dai da fofo ya cheye emfe pimienu ne aduonu baako de bosumi nsia na wotwe twato ni medofo Onyankopon nam Kristo so yi ne ho di a kire ma so me na man nkyei ode nipa mrato ne abonfosem nipa umuyo ne won sem one ehon sem ne soma me osensori adoso agro ne nipa di do ya temusem ene ahweyi ensem ene da ho atimu ne tene ne ensem ene soma me na man nkyei de nipa meye na oseye freru ade eba nipa maso masenka na wamfa nkyerɛkyerɛ me ma anye ne nipa nkyei yede Onyankopɔn tiasefo ase dinano penso yebekɔ asɔre fie ho ne yakwa koti Onyankopɔn tiasefo asem do nam ne dom ene humobro so na nenso ode ma wona opeso oje wonkwa medi do di fa John Benjamin voice of truth ni yen komra sisia amen Ensentrani nyamio onwanwani nyamio sa nyamio mi onisubi Ensentrani nyamio tenini nyamio sa nyamio mi onisubi Onwangwani nyamio Tinini nyamio Okonkroni nyamio Shiani su This time God This time God This time God I never see your kind. Onsam na ye o Eradi Oilo sie Natumye Boyen. Aino boyen Yana kwani na Aino Onsam na yewa eradia. Ao si Natumye boyen. Wadumra si Enkara Aino boyen Brahma kumamu Brahma kumamu Brahma kumamu Oraya Brahma Henene Brahma Babatinasio Brahma Akumamu Oraya
Lord, is oh, coming to coming to the coming to my heart, Lord, is coming today, coming to my heart, Jesus. my Lord Jesus. Hallelujah. Amen. Was oba in show better madi. Better maso in fro bantum. Now one hour yes no. Eyo Awurade Onyankopɔn achiware. Sisi a me ka cho say my yanko e fa say circle nkran. Na bema hyesret ne kaba. Na First Street na obi ehunu se bema abo se oba kwa na betwam a otwam osan se obesa ye sei ebe no ebe won obesa tia ye de yi no o se ebe no se na bema na ba ye sei ba ye oba de sha wo hye ya wo pie fie wa adwoa se wo form sa na de asie no bon sama shasi wo pie pie wo ti kwa mo wa ye de wa bedane Awurade achi wade bon sama o pie wati ko na obedane onyame achi wade Margaret ina se wo form sei o je David se de ya ntan hye street no ya ntan hye na efiofo na asase no mo ya de yi o se wadwene ye kanfo adentia ya pese o gire Onyankopɔn anim se achi wade ni bon sam na ye ne sa ba o wi ade be kwa kwotena asore dem nyame se oba akwhye oberema de na so ye achi wade a e kire o se atemu na eba no Ataadehyɛ ye de yi nti mo obi nkan kire o se Kristo som fa Ataadehyɛ wona nyame som fa Ataadehyɛ wo e fa Ataadehyɛ wo. Yes. Hallelujah. Amen. Efiri ase kosi America. Hwe Egypt, Korea, ehenefa. Ko Burkina, Mali, Niger. Opa hwe samie nyina ko South Africa na. Hwe samie nyina okọ abonse. Meme wa asase no su nyina no. Omo hye trouser. Omo hye trouser. Na ema wa samie ni nyina nso ehye skirt. Ba why? Na se di asesa ma nyina nti ade bia nyame nkae no on se metaka se bi tro se de nyame aka nipa de ye adwuma no tin se ne se de bonsam pese nipa ye nipa de ye adwuma bonsam de na efu to we Yesu a nipa de osi aduoson mienu na gi na sem ankombe ne suafo Yesu asem ti budia bonsam pese nipa ye nti emu 60 mi sign e ma ne cut off nipa 60 etimi sign said in Yamia Sana Indian was and Positiano, Nipa du Ocean side, I can nipa do me, no pay. The said a nipa airtin Yamia said in Yamepeno, and in the party bon someone said about some peno, Yamediani a kit webby, bon some the any Dawson. The one really not also open quan, over fast as in the suburbiano, Nadia bon some pen develop one yard or over two and swasum Yame. Who say pet, not than a quasia. Onyambeche Amana ye. Call 1 Timothy chapter 2 verse number 9. Kama minti. Nyankopɔn asɛm ɔnam ɔsomafo Paul so ɔde man wiase. Timothy on di nka etie mienu ichi mo ye emotwe. Atifi asɛm ne se asɔre mu abrabo. Ɔse asɔre nim abrabo. Amen. Amen. Asɔre no
abrabo etwa se ye de yebo asɔre no na se asɔre no wɔ ne bra ene wiase nso wɔ ne de ye ewiase ne asɔre ne bra no enye pe ense ba se yama ewiase bra no ene asɔre de ne nyina ase de won sɔre ne bi kro omutimi ka se de ewiase kɔ no ya anye ne se bia yutu ne ma de asɔre ne mu adikanfo no dwene yutu wo mu ba ho se ne se nipa ne be ye de Awurade pɛ na yutu oso onsom nyame agya nan ena no Sodom ne Gomoria enipa nyina anya nturumu obi ka bibi kopim sa awre to ye de ba ena sofo no kuta wiase adwene enwoma sua no adwene no ama ero no mu de esai Kristo asafo no so called them apostles do mo cheki enipa no say youth no betimi aba asore adentia youth no na ebe ya mo manya mfaso nya say youth no be ye de nyame po omomra ma asore ne nnore nyame nya ne dore no na na o se e kwantete ne Yesu Kristo kwantete no e ko o se yi oyi o se nipa Yesu Kristo nipa nam so ye de ye e dos o se o kwan hia bi wo ho e ko nkom owie no se no de o mo hunu no di Yesu Kristo se ne son papa no ne so ye no kore no nipa e be hunu ye ketewa bi ba na so for de ye nyansa ye nya mankrofo de nyina amra de ya na tete won sore ne kura chiri ni se asore bia ba nanse no ono abe go ne de mama ono no won fa ono de obi be ye ono no fa so wo hwe no na nipa asase epuko ho no makotena se ye meeting ma me anya ni se ya ma me anya ni se ya youth ni nyina ye de ye ti youth ni bebanti ti asore ne wo enhyehyeye asore ne wo akwai a onyankopon ona ne bakru Kristo sino wode aye de wode atoto a obi a oba asore ni mu no asore mi se enyina ho se nipa mra ne ehunu so obi kɔ asore ni gyina ho se eje nipa afi onyame atemu aye de ye ebe oyamba chewo amana yeye asore ni gyina ho se eje nipa afiri Kristo atemu a oseye na eba no eje wo na firim ba na de adan fashion show asore no obi apese ehunu so ono na asore nipa dɔɔso hwɛ ne maya Yesu mi so oba ya na nipa duosia sai no anha no wase Peter mo so mbekɔ nipa duosia na sai na anha no because we say that people so no omunye serious say ahenie na eba no ombe ya ahenie ni modwuma dibem ena omunye hunu say de ahenie nu eba ni mu awreto sitie to mu de nneoma edi agro ti Yesu asem kan say mo so mbekɔ ana Yesu ankasa mo ye nwom na nkɔfo ne nyade yi ba wose mo so mo bekɔ men sesa no Yesu se men sesa no mentime so men sesa no mo so mbekɔ ana ba le de asɔre le di ka be no say youth ni ko ba bia a mo me ntena se ye ya de be ma youth na ye de ye bie bone kwai de nyame mpɛ kwa ma youth na timi aba nipa me se e kɔ asɔre ne no me suma nipa o nipa ye se mwa wo nyame anim o ma se nwan ye omugu sere so na omu ni ahwefo na mpatakuwa tie asim nipa na e kɔ asɔre no asɔfo no asɛi nipa na dwene wo nyame ho ama se nipa e kɔ asɔre no nyina adane Awurade tamfo wo se asɔre no emu abrabo asɔre ne mu ne yoye ene ya fa asɔre me se de ye yi kwan se obi akɔ asɔre se amane ato no se nipa be ye de nyame pɛ no obi ampɛ ne mo nyame tumi no ono ne nyame tumi a eye adwuma de obi apɛ sa tumi no ene nyame so se wa anya de opa ne tumi onfa emu nkurumdie a pacho na wonya adwuma wo ye fen se nat wonko ye adwuma wo nagrata na anata pacho utimi kwa jakatua e wo nagrat wo social security di se nyame na te mo enipa kra no anamo mo mampa ni fo de bon ye fo kwa se wonko ye nagrat adwuma utimi nkonya social security nya katua mo mampa ni fo de bon ye fo o mo kura timi an hyenhye ye we na ise nyankopon nyame nyansafo kronkron ni no no ode de ne honhom ato no obi aba no obi nya wonim no afa bi kɔ
na na nke nyina nim ko ti commercial bank ajapade nyamo Ghana ajapade wan fama ye nyina Nigeria de wan fama Nigeria fo nyina Korea de wan fama Korea fo nyina tinya no senka bosome so ane yesu nyina ya nim ni enko nyina commercial bank laso ba o maye nchi se so obenya katua ye de hye ya to fa sa nhye so na begya katua untum timene o tie ntime enko commercial bank bosome bia enko ja katua tie se ye mampa no fo nhye omde to won ye ntime nya de ye ti sale nyame tie ba na so fo mfa so nti ya ye ne se obi ahuna ma ne nya woni mbra nyame anim wa bra body nyame mfa ho Ataadehyɛ kura wo kan ho asɛm na wa bra bo aka do se asɔre nim abra bo emu o ha utie me kama mintie ni chemo ye emotwe o se enti me pesa emarima bo empaye ma nyina o se ma ensa a ho tie so na mo ma ensa a na ne sɔfo timi ka se obi enu ha wotene na o se Kristo asafo no muka ye ememe bo mpaya mema no wankasa we kwada wankasa asɔfo o se nka merima na enye de ye na se Kristo asafo na ye de asafo a ahote fo asafo o se no mo ma ensa na o kwa asɔre ma so obi antene so mo bo mpaye hwan asɔre no me kan se amenye obi atamfo asɔre na mo ye ne hwan dia asɔre na mo ye ne hwan dia wasi asafo ni mo brabo ka me pese merima bo mpaye ma nyina no mo ma ensa ho tie adentia Kristo asafo no esiesie nipa ma ahotie abrabo a enye de wiase ye no mo ye de ba ne na ahotie abrabo no enchiri ma ya fa ne se ye ne ye ba asɔre no ye dwon ko na timi dwon bi ye tonwom na timi tu bia ye boban na tibo bia mo na mo ya ahotefo no mo ho sere sina mo mansa ahotie nipa no nya bone ni umu ma nsa ho tie so asafo nim enano Stefano timi bo mpae mawufo sɔre ayarefo ton no onye apostle no ya asafo ba asomafo no onyame na mo nsa so na Kristo so o ma tene troma enkofo na agi asempa ne die no enkofo no nyina na mahotiem yes ba na te say yenim say ahote abrabo no kon so da na di ka ba che na as a heaven nyankopon so be fa sofo nko na akro yenim say osofo bia na difo bi na so ba abrabo ahote nsore ma nyina abrabo asai aponefo sem akohwisem nsamone nsawie ne adwamammo afa sore no mum o se merba no bompa mum ensa ehote koi abufuo ana achinye bi anim koi ni chimo ye enkono Osara enso na ema enhye ntade a ese na ese atade a ehye na sa so no nyankopon fo masafo ne mu no ya wa atade ese ne de enya de yi na ese ne Kristo so mu no atade hye ye de yi oha pato utie me na ese Kristo so mu no atade hye eka ho Ataadehyɛ we mpacho we apam dada didi mo fa na pam foforo na mo se no na ho a mo ye ntoato na mo mpe bibi nipa mpe bibi ya ma won kra no eno ne se ema na wa asafo ni mu no na se Kristo som no ye won tade a wo ye ka wo ye Kristo akidi ni ba ye hu a wo ni wi asentem so ya ye de yi o se manin sha tade a ese na se ye wa atade wo wi ase ne ye wo de ense ene ye wo de ye de ense ne ye wi ase de wi ase se atade bi otimi hye o sha atade se no se kaba na se de ya top no no atu ne nsa o ya to atwe no de ne nsa se o nya accident e wi ase o tu nsa ba ko aye de
obi so ho ne kon ha ne nyina wo twa ne kon ha ne nyina fa ne motom to twene no de nsa ba ko asi ha on so anya accident santa de ne Kristo mu ense Kristo mu oba wo shata de twa wa mu a ense sa atade e hye twa wa mu enye Kristo mu atade ense benere obi e penenfa so nti na ya na eye me ya se nipa nankasa na kwa asore na obi aso nwina temu wo so obi de bem aso ye wo ye na asore ne se adwene ye ne nim se ye kwa asore na no nyame so o se ti Kristo asafo no asore no e ma nanke ye won tade a by ene atade ye se ne mpacho e wo henefa ye kwa asore ensore mu a atade bi e wo wiase bi entimi mfa kwa asore ene wo se e ma ne nhye ntade a Israel Nyankopon obeche wo amana yeye Timedofo otiye so opeso nyame na mahoma broso no bebu aten na so odi bi mu a enya atade bia na asemaje Yesu ade utimi fa hye wo hallelujah amen enya atade bia watade yese ya ade a entimi nto obi sintidua amen amen wasi Kristo summa brabo asore ni mabrabo sanso na ema ne nhye ntade a ese ndi atade onyankopon nim ye wa atade a ense sese obi gi Yesu di a ene obe hunu no asore ni mo atade a hye obi no ne nsa sei ni na ye twa afiri ho di ne nsa ne sei nyina no na esi ne kokoso ode ti asore nim ode ti asore nim dia ya ne se Kristo som no de eno anso se magi Yesu odi kwesera na me nda bia no efi da betimi akwa asore a eno anu wawie nti emra no enye apam dada no nko ne ka se atade ne nyame aka bibia ye de afa ho na mmom de omo fa na pam foforo no o se Kristo som no asafuni mu abrabo sanso na ko jina babia no aka nto ato ase Kristo som mfa atade hye ho na se ne mo mra na kan kwase asem nya sa tiro sem na ye de yi akan kwase asem ene sansem we nyina so wo kan wo asem a unya nipa wo wasore yes unya nipa da ena aso nyame dwuma wo ye no si nyame gusu uhira wo nti wo de kwakere wo busuafo ti wa anya ne sede obi a be sha atade a ense na wo de beba mo nya mfa so a untimi nya nhira no kwakere wo busuafo untimi nya da tieu wasi agidi fo de yi abrabo maga se o ya ni ba agi Nyankopon de anase agi Yesu de no Onyankopon e hyeda wo ye se de osinam na honhom so tene ye no ewiase wo na kwa wo ne bra na saa nyame mu no so ni Kristo so wo ne kwa ne de yi ne bra ba ko ne se oyonko do ene mrahoduo bi ena ba ko to se asori mu abrabo ena ha so se sei se agidifo abrabo wo mu agi Kristo adi wona abrabo kama mintie ne chemo ye adunum yensa ebinum nso o se woni pa num bi wo ho a munhwim won infiri ejam ba bi o maduru o se mo wie ya ye nhwim won firi ojam enye won kwa na yenye won kwa na ebinum nso ena ebinum so wo ho a mumfa suro enhu won mobo ya ye mfa suro ne enhu mobo ne yenka ahine mo suma asem ne bi mfa nkyere wo koi na montane ntade wase owie no wase verse no wase namon tie friend say Deuteronomy say wona berema ne ma wo do hye ne yonko atade no wo ye Onyankopon de yi echiwa ena apam foforo na mo se apam foforo won so say na montane ntade a wanam enkikaye akeka mu enso de wanam e pesa o kan na nipa ne ti na montane atade a
na se wɔse saa atade wɔse na montane atade a honam nkekaye ne nkekaye akekamu enso Kristo asafo nim abrabo on se nya tio hwe bre do nyame nam asomafo no so kan sa asɛm yi na hwe de enema ye on the sabo se we afa na da adi hwe bra pacho hwe bra onyame nam asomafo so kan sa asɛm yi o wo se Kristo mu no ebre bi beduru ewiase be hyentade a honam kekan ye wom na wa wagye Yesu adi no wo sa nipa ne de tane atade a wo se atade no hu na ye de na nyame ka se tan ya no pese wo kire wo sei na je sa ade na kum esei wo se atade a honam kekan ye akekam montan Kristo asafo nim abrabo ena ye hwe wiase ne hwe asore no on se nyam idiram ka se obi ka tro se ba buruburu ne kofa be daada ya nipa no ni tiri no ewu em se ya tie firi sukuru asie no yes hwe osi obi a waji Yesu we de waka ni general osi obi a waji Yesu adi bi oba obema o osi montane ntade a honam nkekan ye this generation yanhwe on dia want to so yedru hwe na tade hye nipa bia ajire ne honam ndo Onyankopɔn hunu se de ekoso nei no ebeba na ebduru sabra no so a eyade a okra bia ba bibia ekun okra bia obeye bibia no o ko oseyem ba ko ne se onyame achi wade ena ha so se tan atade a honam nkekaye ena hwe atade bia atade a ajire no ena apanfofo dem fa na apanfofo se atade a honam akekamu a unse adrodro honam no wose obi a wage Yesu adi bia fa nsa nyede ye chiri na nipa chiri ana nipa nchiri anya ne kwa na ma asori ye nipa de papa mbi de ko kire di na oba ti asori de mo a na ne dro si adro na atade yem opon no ofie so na dro si adro na atade yem ndi asori no de nyame aka bia ni wo asori ne fa ho ne mom de asori no me se e fa ho an obi an fa so de obi yenye obi asem me hwe wona di ka di sofo a be 30 years ni 40 years ni 50 years no ene bo bisa mo se na sankofo no kro mo hunu nyame sei me ntese de omusi hu nyame omusi hu no omusi ti na se ombeka bi kire ye no aso ma ye hunu nyame ne se ye ba asore no nyame na na ye de ye eno no mo de kire ase mo ma ye gidie ne ye nte ase ni koduru ye ba asore na de nyame na na ye som no sente sa dene atade a honam kekan na kekamu no ube hia sofo no wona age ne kese sofo preacher ne ba mafu na nim sofo ena ko asore dem ababa wo bi ema nyina ahwene adrodro mo ntade em yes wose montane atade a honam kekaye akeke don se ne hetela fontade apa e pam no okọ ya yede kan Yesu sa no okususu atade a yede tu tela fon tu mu se ya ne ya ye ni se ho nse chan na ordinance afa ho ayede ba na de ye ya ne de si wo ho ajire sofu betimi a preach o na ni ko quotation so o preach a ono a waka no bo atade a hye panso no o preach won te ase wo se atade na wo hye na se honam na kekam ayire wo honam a ti be ma atade na fa wo nofo yi wo nofo no mfi ene nya na mema nyina apam ene la course aba enso so ye ha na amfam ye ho ye se ye ye dai
enso no no preach say obi ataade nyɛ de yi do hwe generation yi wo mu ya ntaade yɛ nipa ɛhyɛ no asɔre na nipa ɛkɔ no emra na da asɔre mu ɛkasɛte ya nso obi amfa ho because sɛ woanyɛ ne saa enipa ma woanyɛ ne saa enipa ma da nti ntaade no a ɛnɛ season wei aba nipa ɛhyɛ yɛhu ne sɛ ɛfa ayeyere yɛ honam ayi yɛ dagya no emra ne kasɛte ya nyame asɛm kasɛte ya enipa bi a wɔhyɛ bibia no oni nkwagye wɔ awurade mu na wo ka ne sɛ ya asɔfo ne adiyifo de di kai hyɛ nti wɔn kura ne wo bɛham na wɔn abɛyinya wɔn anim kristo so mfa ataade ho nti da wo de hwehwɛ ne hwɛ ntaade aba ntaade no na toro na asa yire nipa no na ɔde nam abɔntene onyankopɔn hunu sɛ bɛba nti wɔn a yɛ ne deɛ no abɔ mo kɔkɔ ato wɔ sɛ monkyiri montan ɔhunu sɛ ɛbɛba yes ɛna hwɛ trouser mmeranteɛ hyɛ trouser no bi wɔ na sɛ ɔworɔ na sɛ wɔana hɔ a ma obi antwɛn ma no a obi ani fie a wɔntimi nworɔ kyerɛ ne yɔnko baako ɔno no da mpa no so a sɛ akonya mu a na ɔno wɔyɛ ne nan sei na kwabrane aso mu na wɔtwe na ɔsɛ ɛka kyerɛ sɛ tobotobo na ɛpira me so ɔho deɛ nnipa ɛyɛ ɛnɛ hwɛ trousers no hwɛ trousers yɛ aba ɔbaa bi yɛhyɛ atadeɛ sɛ bɛyɛ yɛbɛhu ne hips nyɛ saa yɛbɛhu ne shape wɔse sɛ wɔgye yesu adi atan ntadeɛ a ɛnɛ mohwɛ mo asɔfo maamefoɔ mohwɛ mo adiifoɔ ma nti atadehyɛ kristo no a nipa agye no di no ɛka atam wɔ nti wɔkasa fa ho nti obi ka kyerɛ sɛ atadehyɛ mfa kristo so mu a ɔyɛ ɔtorofoɔ ɔnim deɛ ɔyɛ medɔfo atadeɛ ɔnam ne honhom so a wakyerɛ me a wohyɛ ɛma ɔba mu da wate amen ɛma ɔba mu da yes atade na sɛ yɛhunu sɛ ɛfɛ a aba so a ɛnɛ nipa tɔ na bɔde ne no ɛmran na yɛ kristo asɛm ne sɛ nipa bi a sɛ wogye yesu di na wopɛ sɛ atemu no wodi bemu agye sɛ ɔyɛ kristo torofoɔ woyɛ kristo torofoɔ deɛ a wodeɛ wontan wontan wode wobɛka sɛ nyɛ deɛ yi ɛnka ho na wɔn na pɛ sɛ na temuo no ɛba no wɔn di emu bem no wɔsi ntaade a honam keka yɛ akeka mu no montan yes onyambɛkyew ama na yeye nso wɔn sɛ ataade hyehyɛ nipa na sɛ yɛ na akɔte sɛ asɛ aba so a ɛwɔ ase yes ɛwɔ ase kyerɛ ɛwɔ ase kyerɛ nyame hunu wei nyinaa yɛ deɛ yi ɛto hɔ ansa na da yi bɛduru yes nti wohyɛ w'ataade na so asɛ obi bu w'anim ti a na wɔyɛ din na ado nsa atoɔ no na wɔda awurade ase amen sɛ nyame se tan na sɛ deɛ nti nyame se tan ne sɛ nyame kyerɛ wɔ sɛ ɛno wɔ no wɔyɛ deɛ yi dabi ɔtan ti na wɔ sɛ wɔyɛ deɛ yi nti sɛ wokɔdɔ sɛ pɛ woba bɛgyina sɛ awurade tamfo yes na obi a ɔhyɛ ataade a kyekyere ne biara no saa nipa no gyina onyankopɔn anim sɛ onyame tamfo ɛnɛ monhwɛ sɔre dɛm ne asɔfoɔ woka asɔfoɔ nyinaa ba bɛda ne ɔmo tamfo ɛna yɛade a afa wiase baabia nti sɛ wokɔka ho asɛm woka kyerɛ wo nua sɛ pa ɛne na ɛkɔ so wɔ baabia nti wo nua no so ba bɛda ne tamfo ɛna deɛ kristosom deɛ mfa ataadeɛ ho kristosom deɛ mfa ataadeɛ wonya gye yesu di a you save ɔpɛtɛpɛtɛ na bati saa amen nti ntaadeɛ chinafoɔ ntaade no aba saa no maame ne nyinaa yɛ awurade akyiwadeɛ o yes hwɛ ne sɛ obi hyia no wɔbu w'anim tie a fansa tɔre no da awurade ase amen fansa to wa no
na da awurade ase emane ha oda krokra da Debi. yanam kaza to da yana enipa bi num so omo no omani abi omani ate ompa ase omuhwe obunum se ye de yenkurasefo na wo ni bie da bai menye madwene se bedofo se ye ya asore se de ye beto ye ne behu se ye ya asore ne ya asore atoto dwom ne ye kofie na ye kofie ani asaba ne ye ya asore ne ye to collection ne ye ya asore ne ye nyina ye wu ne ye kohuna ma ne ye koye nkwasiafo e ma makoma mu da asore ne si wo onyankopon anim fo botae bi nti. Yes. I want to also be Yankopon botae se ko benya ne nkedi pa nyina ye sutie di man onyame nim se masa lenso onyame nim se enye den ya obenya wona be sutie aye de yi safo no nti na nkode na safo ye de yi what you say safo no nti o ni se ni pa no o ba Kristo asafiri mu a na se obotae ne se o ba ma Kristo onam na homo bros nam na honhom so na wa kire kire o se de na kwai se ye de yi na wa fa so na wa anye se wiase. Yes. Hallelujah. Bibia na maame bi ntiase o papa bi ntiase wo nua bi ntiase obeya ena de na wo yen ede na yefansa to wa no wo kire mu kire ne se de wonte wase do obeka ti wan se Kristo som mfa Ataade ho ba Kristo som ne se Kristo som no kra ne de won de wa kan ye o wo se Ataade ahonam kekaye akekam so wo be ma o so wo ye oba o na won se nyame ye nyansafo eno so hwe emfitiase nwoma no wose won na hye saade ne onyame achi wade ena awieye nwoma no ese montan Ataade ahonam akekam hwe me kire obibi se emfitiase nwoma no na nyame nim ena asam se obma kwahye merema de a se de nyame yo ema no ebema adwamamo aye de atete se ena awieye nwoma no so se tan Ataade ahonam kekan aye de on se Ataade na ahonam kekan akekam no on se ema nipa adwamamo ne akonobon ne ye de dori nipa ntina san season ni saja no shiwe nipa ntimenti omu mfa adwamamo mu no season we ntina nipa ntimenti wo ho mfiri Ataade na ahonam akekam no ndi Ataade ne hye nipa na ohu na tese de na deja na ode ye de nti nipa ntimenti wo ho mfa adwamamo Kristo nkan ho nkosi awieye. Hallelujah. Ndu pa hwe ne atwamamo kwaso esa no ma mienu ya Yakobon asam mfitiase ne wiye nwoma no oba nso barema de barema emfro ba ntoma wono yesa ya chi wade awiye nwoma se na montane Ntaade a honam kekan ye ndi sanu mai dia oba kwasho barema de ni we no ema dwamamo akono sanso na de honam kekam no so tie ena aye nipa sa agoro echi wade no ade ne yese ye ntan no aye nipa ni bie wona wo Kristo asafunu mu no aye wona fefede dubo nsofunu wa shata de na wakoba won ketekete na fu aye se twan won wode ne nam ho odede wanso ka temu masem kire nkrofo odi Yesu ho adanse a kire nkrofo ba ono ankasa na wo ye nyame achi wade di mo asofo ni bebre wa asase so this generation we Yakobon achi wade by the name Christ, by the name of God, by the name of Jesus, by the name of Yesu nti Yahshua nti nipa hunu omo ye nyame achi wade ndia sorry bia nipa Ntaade e kekere wo no that church ejina wo so Yakobon achi wade asori bia mema ne ma sha Ataade trouser fra asori ejina wo so nyame achi wade ba wo anhwe ya beka se nipa wo Onyamedifo Mira oteneni minuen ne bani Onyamedifo wonanen
me nua yi ekyere se be na hotwe miensa na bofra yi eyare na yade no papa no onim yade koro ene wo to nro wei na ode na fa ha na ode na sene ha still na bofra ne yade ekosoro ebra wo yade no mu no otwa no atu ne phone so in fact so hwe mfonyini na unu sa abofra na bere papa unu sa abofra na yare pa onyamidi fo ni nyina mu no na menua yi ese onya akwanya emfa wona nan ememe kire wo ana onu susu a ogie nsu a yewura wakasa kire nsuo no na ya won adwuma yin nsankyerene no na obi ewo na ne wura firi kura se ogie nsuo ni bi onyamidi fo se de wa hye nsuo no se enya adwuma no yenua be me kofa nsuo a wakasa kire no ye ogie nsuo no yewura wo so fa ye oso de kwama bofra na wa ne nsuo no gye ne nsam hwegu fam ena o ka se ensuo ye hwegu fam yi carpet sui set sei menu mienu ye de be ye ho aduro menu mienu ye de be ye ho aduro awurade ba chewu miwura minua yi se ensuo no gu ho osabi no ode bi sasa bofra no no nso de bi sasa no ho na miwura adanse kese esi so hwe ni phone yi so a eni papa oda ho sebe yade ama akwada na otwe miensa pe oyihi sesebe kraman ya wawo a onya aduane nie na yewura ensankyene kese esi ne se ebra ogie nsuo no hwegu fam a odi bi sasa bofra no no nso de bi srasra no onyamidi fo abofra no ne gina ha no abofra na otwe miensa ontimi ntrase ontimi nyina ho yewura abofra no ne gina ha no onyamidi fo ogie nsuo no akwakoya abofra yi nsankyerene akwakotu yade no nyina efra abofra ni padua mu a miwura na menua ba men se oda onyankopon ase yewura so oda onyankopon ase amen himunsana ka soro Yesu ya da wasio onyankopon difo onyankopon somafo menua ba men se nyankopon onhyira wo paa de ntia menua ba men yhyira wo no eya asɛm a eya ahodwiri sɛm wo na bra bom nti na wo hyira wo saa no onyankopon difo kronkron menua ba men kyerɛ sɛ wɔsɛyɛ na wo adwuma mu ne kana ma afa kasika kro de bɛba asɔre no onya ɛn wɔtifie ti wase 31st ya etwa mu ɛn wɔyɛ sɛ 31st deɛ akobafo nyinaa san ko magya nkyɛn ɔbaa bi ɔbaa 31st no yɛpɔn yɛ wɔ sa akɔfie ti woi na wɔse adidi mu ana ne nua ba so ba asɔre wɔ ha wɔn deɛ yɛ wɔ ba sene no ɔbaa yɛ no wɔnya akwanya na ne sister ne ba w'anim ti ne sister ne ba w'anim no na aka kyerɛ nse na unua ba ma no wɔ mi hu na kyɛ enti ya afrɛ ne mam ɔkɔ yɛ no ɔbɔ ne nua ba ma ya ma ne yɛ sɛ ɛnna me nya akwanya kɔ mi wura anim me kyerɛ ye wura odi fa Agyemang Benjamin me kɔ n'anim na asɛm a ɔka kyerɛ me ne sɛ me mfrɛ wo ma no onyankopɔn difo ɛnam sɛ ya frɛ wo ne ya soma wo ne ya di asɛm bi na ahyɛ wa no nti wanum asɛm ne gyina me nua ba ma se wɔ ya so wɔ bae na ɔba w'anim no na wɔse wo ka kyerɛ ne sɛ adai ɛna hu na kyɛ saa na ɔde na manneɛ a adwuma sɛ yɛ ne hia de na to fie enyina down ɛna wo ka kyerɛ ne sɛ wonya ka obetwi ɛna wo ka kyerɛ wo sɛ an onyankopɔn difo nam sɛ ya soma wo na wanum asɛm yɛ no kure nti ɔte bira wo busa ne saa na no hu sɛ obenya adwuma yɛ ampa onyame bagye yɛ minua ba mɛse wanum asɛm ne ba ya no ɔgye to mu sɛ obenya adwuma yɛ ampa
ofiri won nkyɛn wɔ nkɔmmɔdie mu no wɔkɔɔ fie wɔso wɔkɔɔ fie no ani kyɛre bi wɔno ne sister ba ɛyɛ no wɔfa ase ɛwɔ aburokyire ɔnkɔte sɛ ne fon su no ɔnkɔhwɛ a plus na di fire yɛ anim yi ɔpeke kɔɔ na wɔso wɔfa na te sɛ wɔne ne di nkɔmmɔ a ɛwɔ fie nyinaa enwie no wɔmɛka asɛm a wɔso wɔfa na adwuma bɛɛ na abɛtumi ayɛ ama na aboa na aboa me nso wɔn nsɛmpɔ na wode hyira Nyankopɔn no ano nyɛ dene me sɛ wɔn nsɛmpɔ yɛ a wobue no awurade ma wo so wonte frɛ a ɛtɛ onyame bɛgye yɛi Onyankopɔn difoɔ yɛwura odifoɔ Agyemang Benjamin me nua bɛma yi se ɔte saa kasa ne firi phone call ne so ano ɔse odifoɔ Agyemang Benjamin akasa odifoɔ Agyemang Benjamin akasa onyame bɛgye yɛi no ɔse me wɔfa ase wote sɛi no ɔse asi so bio adwuma bɛɛ na wobɛtumi ayɛ bɛboa wo na bɛboa me nso ɔse ɛneɛ mepɛ kaa ɔse kaa na wopɛ ɔse ae ɔse ɛneɛ sɛ wo mobile money no sɛ ɛnyɛ available akɔ MTN hɔ ne kɔyɛ deɛ mɛtumi asɛnde sika kɛseɛ mu wayi abom ɛmmra wo namba ne so bɔ wo nsɛm sɛ awurade animonyam ɛwɔ wo nua no adanseɛ no ho Onyankopɔn difoɔ wɔte wɔa na ɔyɛyɛ wɔno nso so nam sɛ abrabɔ no twa ne maa kakra nti wɔno kora no na MTN no yɛm sɛ wɔnhwɛ ne yie nti na kyerɛ sɛ yɛ so wɔkɔ MTN office na nkɔhyɛ kontonkra ne bia wɔ no phone no so ɔkɔ yɛm sɛ yɛayɛ biribia wie wɔbɛtumi asɛnde kɛse aba ma ne nsɛnde Onyankopɔn difoɔ asɛm a wɔka kyerɛ me nua bɛma yɛ ba mu sɛ na no si yɛ a wɔfrɛ no wɔfa ase na ɔso wɔfa gyina hɔ bɛte kunkuro ne ba wɔ office hɔ na 300 million wonsɔle na wonya tɛtɛ ne nyame nya bi ma wo yɛwura odifoɔ Agyemang Benjamin mesi n'anum asɛm na gyina onyame bɛgye yɛi mepa kyɛw medam ase montena se office hɔ a kane sika 300 million me nua bɛma kyerɛ sɛ wɔgyina hɔ phone ne kura no wɔhwɛ sika na abɛgu so no na ne nsa ɛpo na wɔdifoɔ Agyemang Benjamin kasa dabɛi ɛna dabɛi na asi afei wɔbu nna no kora wɔnhunu bio Onyankopɔn difoɔ me nua bɛma yi se ɔgye ya kɔtɛma habɔ hɔ na meama kɔgyina pɛka ɛfɛ ne ho baabi ante kyɛma Onyankopɔn difoɔ adanseɛ na yɛ nokura nti kaa ne si anim hɔ sɛ siɛ watɔ kaa no me sɛ watɔ kaa no ɛnsɛmpa a wobɛtumi abɔ ahyira wɔ yɛwura odifoɔ Agyemang Benjamin ne Nyankopɔn n'anie wo saa no adwo manye nara eyewa mire osa wajo manye nara Osuma mia osa anoajo manye naro Amen. Amen. Pacho otinasi. Medami ra Yesu Kristo ase. Amen. Yesu minyo ode no mayo ode. Amen. Ofam so na de ni da so asan ma ni da so abam. Amen. Ye hu ne amenka. Enu ma Kristo fam so ye enwanwa o. Eyampa. Me se ye no nyina wo de hye na sempa ma.
asempa enchirima nti ase anyini no wode hye ne ma amen na yenum na se nakoa ye trofo a kwade begye amanama yinsam sika yes se so so wa amane na obehumi age so otua sika oh me kasama wan sanchire na ebesi me pa cha wan untua ma obetua ba nanso ose sanchire ni bedi won na begye asem na di achi amen medam ru Yesu ase amen hey 30,000 Ghana cedis choppable money Unsa som na nse woso ah medam ru Yesu ase amen asend si what ifie me pa cha wan and I'm den kama ni nua se me hu na che me pa cha wan eno ani me pa cha wan nam so on kan chen se wo mra me pa cha wan oba ya o so woni adwuma na adwuma ase me pa cha wan nam busa se wonya adwuma ni bi obeye me pa cha wan nya me na me di adwuma na ma no me pa cha nam wan de osoma me no me pa cha wan eno ani amen na ne wo fa se wo akwantuo oh ne wura fi no me pa cha wan se emo so betimi afiri ho aye de me pa cha aba na wonya adwuma abaye wonya ka ni bia betwi wo se an na on ba be Nyankopon de ekwan to ye me pa cha wan wasendo 300 million pa cha wan aya no kurenti ada me fer man fer ne yere won se ne yere ka ho me pa cha wan shanko di fo do be da me Nyankopon ditini amen me se wasoma me amen ayampa utua de yi uto de yi me akwa na me to me nsa frɛ o se na awurade wo bibi de ma o fa me so no abie pona ma amen se wan ka so atoka o kwa line sisi he esi ani mo ho me pa cha wan nyame we me si nya ani mu da wate amen mi nyame we wo ye nyame o me pa cha wan papa me se Israel Nyankopon wati mi mu amen ayampa adanse ne bro madwin ne mentia da bia ne de Nyankopon ye de hye na sempa ma amen na ko anteateam unya adwuma a obeye we na nkrofo o kasa kire abode bi na abode ye nsenche ne na nkrofo ti bonko so fo afa kire se ma kenke o monte ase ne na ye nka kristo so mu nka kristo na manu mu asem no so ye nsenche ne no anu mu asem na ye nsenche ne no Yesu se papa o so ba ne yare wase mi wura bo wo yare yenti na me pre na me tumri kai wase ko na sa de gidie tie na ye ho ama me pa cha wase papa ne koduru fie no na ne ba no wanya hode kro na ye adwuma yi amen 300 million 30,000 me hu ne amenka oh maka to se me na kakra kai se nyame amfa me so anya hwibiem kra nyame aye bi amen anu ma de Yesu afam so aye bi o papa me se Israel Nyankopon ne honhom wo me so amen ya chiti Kristo Yesu ne honhom wo me so amen man tohwe the be on tua hwe okura hu na mane nkrato unya adwuma abaye no chirem papa nyo manyina sana ase de ona ne ya adwuma bi ewu na ma wonsa no adwuma seye na ma no manyina seye no ifri sabre ko sa Yesu ntoto na ase wate amen obusuafo nyina be pono a empo ne da amen to apenti to amane osunba ona asu frɛ na onam na honhom so no wagye oso onye wonsam ade ansa na waboa tepi onte sɛ Ghana difo atrofo nyame no yes we ye no kore Nyankopɔn magya Abraham Isaac Jacob Nyankopɔn amen onye bribe ansa na waboa nipa tepi montena sɛ ma no wache amen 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 because na me da se frade ase me dofo senenso onyankopon na me dom ne humobro so voice of truth ebre no anam da so ne we enyam kan Yesu Kristo a wadi ade nyina so nkunim edi ama atiasefo ene ewufo yeda onyankopon atiasefo ase me dofo anopai ye ba asore fie no so hwe onyankopon asem no a ene nipa mu die onyame de bebu wona tene nipa mu na me ka wo se so hwe se de lot breso esi ya na berema no berema eda no ba no ba eda no
ɛkɔyɛ ɔman n'ani so anyansa ɛde ma wɔn sɛ onyame se yɛ na me ne bɛrima bɛdadeɛ bibia ni hɔ a etia na ma onyankopɔn bu fuso sɔre etia me ne ba me so na bɛdwiri me ne sɛe me saa na wɔn toatoasoɔ bi ateɛ de na nipa ma no yafa kristo som no ebia saa de na wɔnam na humɔborɔ so ɔbɛbɔ yɛ kokɔ tuyɛfo na ɔde afa yɛ Ataadehyɛ ho nipa bebree kasa yɛka de yɛnim firi akɔno ne yɛhonem mu yɛda onyankopɔn tɛsfo sɛ yɛnkae ne yɛhunu sɛ nyankopɔn n'adwuma no yɛwɔ wɔn afiri wɔn ahonem ɛne onyansa mu na wɔka Awurade asɛm ɛne wɔn a ofiri bɔhyɛ mu na wɔde ne honhom adom wɔn na wɔka n'asɛm dɔfo yɛnum nyinaa akyi yɛda onyankopɔn tɛsfo ase sɛ ne nso ɔnam na humɔborɔ so na ɔnam ne dom so na sɛde n'asɛmpa kyeɛ no wɔn a yɛ ne dea no sɛ n'asɛmpa ba a wɔn ani da hɔ na wɔn ani ba wɔn ho so wɔn a nyɛ Awurade dea no wɔn kan yɛ n'asɛmpa ba a ɛhyɛ wɔn abufuo na wɔn koko ehwiri animonyam ka asefo adedini sɛ ne nso ɔnam ne humɔborɔ so na wadom no abɔyɛ na yɛnum nyinaa akyi berɔfo sɛ ɔyɛ asɛmpa no akyi a ɛne nso sɛdeɛ daa ɔyɛ no onyankopɔn nam me so ɔfa me so ɔyɛ bia ma binom sɛ ɔhwɛ aberanteɛ no ɔsɛ ne ba yare bɛsɛ na ɔtwe mmiɛnsa ɔgye ne ho anye na nsuo a makasa kyɛ no ati asefo ade asɛm onyankopɔn nam nsuo nso sɛ ɔde bi sra abɔfra na berɛ na ne wura fi no ɔkae ɔkɔfaeɛ no Yesu Kristo din mu ayaresa da didi ama no saa na ahwɛ aberanteɛ baako nso sɛ ɔhwɛ broda no ɔse n'adwuma asɛm asɛe ɔhu ne ɔnyɛ ne ho ɔne obi yɛ adwuma na mpɔfɛ mu nipa na patu owu ama nneɛma nyinaa akyi egu na menhu no na mede nkrama ne nua na ɔbaa na mebisa ne sɛ adwuma no onyobi ɔbɛyɛ na ɔse onyabi a ɔbɛyɛ na mesrɛ de ma no ɔso koduru fie a na 2 days no na onyankra a ne nyinaa ne sɛ yɛma ne sika no da kɔ akɔtɔ kaa na ɔde yɛ adwuma ɛnonyam ka odiifo adwamagyame ne wura Yesu Kristo ne dini sɛ ɔnam ne dom na humɔborɔ so na asɛm sensɛnkyerɛne bɛdi wɔn na bɛgye asɛmpa no di no akyi ɛda Yesu Kristo ase dɔfo na yɛnum nyinaa mu na mɛka wo sɛ ɛna nɔpa yi a mene wɔahyia yɛ memenda so Nyankopɔn yɛ adom no makwae ɔkae yɛ fra adekyeɛ ma na temmuo ne ɛba no sɛ ɔkra ɛne ne wɔgya padeɛ ɔkyena nɔpa yɛhyiam baabi a wɔbiara no wobɛtumi ne me ahyia baabi a bɛhu odiifo adwa Benjamin no ɛyɛ Kumase a ɛdwo so Bonwire Junction Kumase ɛdwo so Bonwire Junction baabi a ɛfa kaa no Central Market anase Labour Awonaga Junction Ofori Krum anase Tech Junction obo se trotro ne pai ɛdwo so ne dwaben ɛyɛ trotro medofo trotro ne bi na ka kyerɛ meet anase driver so obi si Bonwire Junction osi Bonwire Junction so obo si ɛyɛ filling station kɛse wɔ hɔ ɛkwa ne da filling station no ho sabu nkom so wɔ no ɛhɔ fitia ne ɛbɔ so kɔ no tu na abɛsɛ 20 a obeduru fitia ne ɛbɔ so kɔ no sabu nkom so fitia na kwa ne da ho no asɔre fie hɔ na ɛba saa na taxi drivers no mo filling station nkyɛn so wonsani fa so wɔ no obi som so hwɛ odi fa dwamegyamya o mɛka sɛ hwɛ wɔn na wɔnum tenten so no nipa na nam kwa no so kɔ no ɔmo so kɔ asɔre fie hɔ yɛda Onyankopɔn tasefo ase wɔ ni agye na waka kyerɛ wɔ krase wɔn so wɔkyena no pa wɔn mbɛhyia hwɛ namba yi na frɛ ɔmo no bɛkasa na wɔtumi ne me ahyia Nyankopɔn makwae na so wɔkyena ɔkaeɛ no wɔde yɛ fra de kyɛma atemu sɛm ne asumasɛm a bedɔfo wɔfa me so no wɔyi kyerɛnkyerɛ mai ɛyɛ wo ɔkra nti a ɛyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔbɛfa me so no ahennie no a Onyankopɔn siesie de ama wɔn wɔde ma wɔn no wɔn so wobɛtumi aka ho wɔnom sɛ ahennie no asumasɛm ne sɛ Onyame yɛ dan kan nkurɔfoɔ wɔde ma wɔn na mmom nkurɔfoɔ a ebie wɔn akomam na wɔgye n'asumasɛm ne n'ahintasɛm na wɔde bo asetɔ ɛgye n'ahennie no mu asumasɛm na wɔmfa wiase na fɛfɛde ne n'akɔnɔ emia wɔn ho na wɔnsi wɔn kwagye kɔ ani wɔn krabro no wɔn Onyankopɔn siesie n'ahennie no de twɛ wɔn yɛn mu nti ɛna ɔde nsɛm ne asumasɛm yi asom ɛyɛ wo nti ɛna ɔkyerɛ no pa yɛhyia ɔkra ne bɛmu de ntia te baabi a wo bia no me ne wo hyia Nyankopɔn makwae na so ɔkae fra adehyia memenda no pa me ne wɔhyia wɔ Royal TV so yi da sɛ ne Royal TV kuro yɛ so na wɔtwe sɛ ne no next week ɛbrɛ abɔ no nson kɔpem no nwɔtwe no 7 to 8 o'clock odifo adwa Benjamin voice of truth mɛsa no wɔhyia hwɛ namba yi na frɛ na no mo nkasa na ne me nhyia Onyankopɔn asom bi nka ho ɔne ba koro Yesu Kristo din mu amen bye bye.